I'm
Mummy, you can't go with me. Akɔla bi ne maame ayera akɔla no deɛ wɔnyera ɛnti ɛsrɛ wo a wayera na ne ba no abɛdi ya no wo a wanyina a wayera na wo ba abɛdi ya no yɛsrɛ akɔla no deɛ wɔnyera ɛmu maame no na ayera ɛnti yɛhwehwɛ maame no ɛyɛ wo a yee yeah, we sister no confirm bra why? Confirm bra. Binti asia so we sister ba. Confirm sister no bra. Inke o. Ya papa ba kon so so bisa ya boati. Ya papa ba ko bisa ya boati. Bisa ya boati. Sa